Two boys and make a temperature without my ability and not to say, and bra, not on my film. You brush it, and I say, I'm cooking families in the union. The bra will put us a piggy banner. And now my mere sent one. The person too for that is a cooking. The one that's to say, so almost the perfect 9 miles the bread a champion. Almost to 2 for time to say, Bani Bafia. You were you man, modern tinful. Say you don't agree. But that will be a commission. One for says when you're man, so I can move. So I said that require me just long year this year. Was a surprise offer that the Achamia to Grand Court. Tiabuya Grand Camu to set the mark and tell you. And my mamma now that will do on my head. Now I just need to remember. But oh my one. What's a madam who a sound prepared for that to the mind? No, come in. Na we did do so deep. But what fatcha ye? Na sirawa fatcha ye. Ya bibia fatcha ye. We need to do that. Before you just anyway. That's anyway. That's anyway. Hey. No. Something that I said that was more. No one was saying about how to go. So, said the normal about the person. Say, Akuna, Sequadam group. Welcome for group. Baza Sebe, you know, it's a children, 9 months, Philip Pamra. 9 months, you got why. Philip Pony in the Pana. None of you got 7 honest at all, because I said that I said, who? Not be point so. Any chance you say. It was a popular class. Good just in boy and says, the Muji department Kuma, Nahima, good one, I say, a buy my soul is for review. You must in our class of me. 9 months a year. Or before that's it. More and far more. Look at the Zulu Swat. 7 and 7. Number cross 7. Money council. Brother answer me, we be Japunano. So I did see. I walk Punano home. You bra, snapping your ecstasy. Every shot, I must say, in the Musa form, say, you won't come. I must say, if you have a so now, what's your so at the 7 children best. So, only 7, I brought my penny, I brought him out. I buy you a higher rate of town in a minor chance, yes. That's a real on 7, when you're there. 7, feel any. Say, Jacob from town. I was a very good part. 7, Mother it's probably was a penny so. A bad man and only people said it was a penny. What the map and you say, to be cut out. But not generally. So you are to be all your bookman. Williams, when they did. I don't know who could be. Sit down, Bukuria, what I say, or there was a penny. Anybody there, that's it. If you want the whole course, we do go course, if you want the bomb of 4, the previous so, and I'm the copy course. Oh, course. This has been before. About the champion or has a certain
sɛbi mo nana baako pagya ne sɛbi aboda so ɛna ba yɛrɛ mu ano saa menya die se ma mo mene kɔnfoɔ ntam asɛm na busuafoɔ mo wɔ mu deɛ woyɛ na mene kɔnfoɔ de kyerɛ yɛ adansa bi yɛgya kyerɛ mo a nneɛma ho sɛ ne mo bɛyɛ ɛna saa mo asefoɔ no lɔya no na asefoɔ nyinaa no konwa no mo nka ho bi mo twe mo ho ɛna twe mo de mo fɛ konwa no na fura mo kɔ kanta na na ayɛ mu sɛ mo asɔ yɛ no anye ne yɛ kuru so sɛbi asa ba ne okudi sɛbi ba ne okudi ɛso ne tie wadɔm yi Amen. Nura Chami, ọ̀dà òun ìgbò, mi ti ama mi wura te, sẹ maame ama nkwa, ọbẹ sọtẹ papa ni akonnwa sẹ, asantoa, ade ọyẹ no, wà nyẹ ne yie, ẹtẹmuhu wọka ẹ nẹ nyamọ ọhún so na ọyẹ yẹ, tìmí dwa, àbí dwa ato am sẹ mi fẹ di bẹm kẹsẹ nfa mìíràn mi wura. Na deɛ nti ọsọ ọka ntam koraa ne sɛ, ɛnam deɛ onua bɛrima no yɛ ya wɔde sɛ bi akyame kɔkɔt ne asantema kɔkɔt abusuafo yi na ɔbɔ mfoa so nti dɛ yɛade ɛha wɔn a yɛrepɛ kwan na yɛbɛyi ɛho afiri mu wɔ yɛ wura ni lokodwa ato a nana ma apɔ ɔhene ɛsɛ bi aburu fufuo ato ata na nana ma apɔ ɔhene kɔ ekura to die ne ka bɛsɔm akonnwa mu sɛ ɛnam sɛ nana ma apɔ ɔhene ntoma mfa dwa atoa no ɛduru yɛ wura ni mu bɛsa mfa dwa atoa emire yɛ wura ne sɛ bi ntɛsɔ kɔ ayɛ wura te kyerɛ abusua no sɛbi ɔfa nkyɛn wɔn na ɔfa wɔn nka n'adehyia ti baayɛ a dwato a ɛne dibɛm na mo de ebile mu wa wada wɔn mu. ma yɛ lori baako nfiri wa nsa waa ɔyɛ nfiri kuro ne akɔ no sɛbi di nsɛmkuro ɔka yɛ nfiri wo dwa fɛ na ɛyi wɔ kyɛn de aba nso mu sɛdeɛ deɛ nanam ɔno nipa ne kyikyiri mu no sɛ wade mɛburu sɛ ɔne tumi sɛ ɔbɛka ntam gu nipoa ne so ne dase ne so de bi mu de aba kɔsɔ na sɛpahene akonam sɛ bɛyɛ wanyɛ ne yie ɔda ɔma nana ɔbɛkwa de asɛm ato anim ɛne ɔnya kwan na ɔde bɔka asa ntam nti de bi na ɔde ba asa ɔda mɛburu de bi mu na di bɛn mu. ana nkɔtɔ na kɔmu ntie ne yie de bi mu ne deɛ yɛ ba sɛbɛ so báwo wọn tà sẹ ẹdínwó tó wọn sàn èyí apá ti kyerɛ sɛ sɛ sɛbi ewura maa ne kɔfɔ sɛbi ɛyɛ agona na deɛ mo ho saa na sɛbi esibranteɛ ɛna esi ɔba awa ɔpɛgya santifine sɛbi kyerɛ mi de ne kɔ kɔɔt akɔ ne baako ne pie ne ne bɛ sa so wɔ ɛma sɛbi ewura na mo kyerɛ kyerɛ ase kɔpɛ ewia asana ɔmo agona hene nyɛ kwan abe suae ɛno na sɛbi maame ne na busafo sɛ ɛbi deɛ ɛyɛ ɔfa yɛyɛ no yɛ deɛ nkoa so sɛbi ɛha yɛ deɛ srɛ yɛwura ɔbɛgya ne ti na ɔhwɛ sɛbi deɛ ɔde kɔnfɔ yɛyɛ ti na ɔmo de ɔto sɛ papa deɛ no ɛno kɔnfɔ yɛyɛ na sɛbi ɔmo ti kyɛ wɔn mo sɛbi ɔda ɔmo da ɔmo eburu ɛno ba sɛ kɔ atoma nim sɛ ɛdɛ ɔtɔ abɛn no ɔmo kɔ atoma na ɔmo kyɛ ma no. Yom. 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 Si de di kan. Akuna bepoa ne bɔ buduru. Kɔnfɔma ne wɔ mu yenu. Yɛn kantam wɔ mo so. Yom. So yɛ de hyɛ ɛwɔ akuna. The way I know say, "Just pass no." So don't go home with it. What the 2 pound, a pound for Yom. So he must say, "So, some of him in the panel, no, they come out, but before, what do I got to say? What the money by Doja?" What's this? Something that also we're so cut. Sɛbi nneɛma sɛ yɛ sɛbi ewura ɔno kɔfa kyekyere si hɔ ɛnumanyam sɛ ɔde ahyɛ mo na sɛbi ebi pa yɛ sanoma yɛ fata sɛ yɛ a wɔn yɛ so nka na wɔn de wuti nfirim ɔwɔ kasa tɛmɛ yɛ yɛ. Yom. Yom. Sɛ ɛno deɛ
ɛnta hunu ewura sɛbi kɔnfɔnti na ɔbɛnya n'eti tí ɔde ɔde kyɛn nkwa n'adam ahene tí ɔde kyɛn nkwa ɔsi nti mo nfa mílíọ̀nù duonu na abodu omra na nfa kyɛn nkwa no. Kura da se bu. Da ho bi da disi ana kura no ho nya se. Ɔde ɔso da ba. No. Etie. Ata pare. Right. Do atuo no a ba du ho no. Sabe amapon fiefo na ibi efu ho di do atuo abra wo huja sabe abran ma wo ne fa. Ira wada obegro. Between the journey where you did your track assessment. About me, my man, it's in much some man, travel. Which made you have to do, no, me shower it. To them, give it to ready. I don't want to catch her. So, who are you ready to be more? No one's woman living. I don't will be. I hear I did that. I don't know, so upon a blow man here. So, what do you know? I don't know. So, what do you do there? What also one and I was so. I'm still in the group. I'm trying. What's the community about when? Ojumbo challenge. Kakra country ya can say. Asam no omo de court na enim baby ebusafo no. Omo de akwa kotu Supreme Court. Yati ampo ya me aso ati say yen asem de. Yen fan court. Na so de asem na court. Na chese mo na no so mo on de court no wa de she de court. Onwi na de na ya fa ho. Ya na abegina ha say yen fa utincha. And then there can say all their court what challenge you are there and a Kalimawa and ye. Then I see the making. You can say back and you don't have now you are in the average. Teacher, a sense in my home. It's my task testing. Come on, any so any abona, you are of the a bus there. Then so this is as the mechanic say. Say Oman who said Omina and Kay, the massacre do not 40. I'm with Yamon. Now I feel almost after this at the father not to over the eye. The messenger said, you are only a suitable. Said ye, my baby no kind. Asano, if you are Siano, a cocotte our and son. Ni na namoto for High Court or Court of Appeal, some for Supreme Court. What was not chairman and Odi Womo Ebro out of bread. Nede, the Alco Senior, Jabok from the Academy man in ye. Once Udi ba ko mi na na de ene atoton wo sa. Atoton wo sa. Adarma ya de ba benfo na ya atoton abopo the sanye tensa de idu wani ma yendo bia ni wa se be gu na ayeye na untimi nse no ana wo se no untimi sanye bi Adarma mtuma ni rete paba ni se mi gina bi ya unya amane bra 20 se be gu te paba ni o mani atu bi se de na da me ne kan no sa abosu mienu sunsun mu asem ye kan sa da wo che wa santeman Adaroma edru ba bi a utimi ka se we se kan kran kan utumi na ye adwuma enti se de ka ha asem ye sa de ka ha asem etoto a wo betima asane Adaroma enti me no ma esiruma se be abrewa ya adwuma Adaroma said, "You need to do my idea." And Quebecas in Chom didn't feel more Mahongi. Ah, the woman's still crying Quebecas, yet, come for Massamonco. Then so Nipa Boni as a good, and Nipa there can.
Adam eburu na mesre bibi. Yɛka agona. Wonka agona na onya moampɔn ɛnfiri. Saa nsɛnsɛm yi a na de amoampɔn ɛyira bae. Amoampɔn mo betumi de abesi biesi. Ni enka bi ma mo. Adaroma. Mesre bi ma wo mu. Wo mo nkɔfa amoampɔn mra. Ewo mu ho. Ye mesre no. Sɛ badia ebehwe na se de bika sɛ omra ne me de atoto sane no bibia na wontini sa na konfo enti ka do ni ato me mo mo fa mo ampom na de mese Adoma agora sem ideia papa Boniaye. Okonya ira satenye ma de ma. Eli. Agboan kwa ngwati ba konya kwa ma senchire. Ma senchire sebe, nnya ba ba ehema. Atuso bo yi ni. Na mo de konya. Oni ba se dabi. Ano ba chawo so bia so maka konya no ho a ye hunu sa mo ya so de kokko du Supreme Court kura ano ye kuya so ba fi ha ya so pani ma tumi kata se ye so be na bi se nya ho e ba buso ni na munya de na chi ofi ya aya abote e ka se ni nwie ene mu se be ba bia se nche kwa di kokko di ko se kwa no saa ọba no ko be ma ko pe awo ba o ba ko pe be ma ko pe awo ba ade di bwana fo ya bi na buso pe nyomo tumi no e ko yi ba e no ne se bi bi se bu de mu no se ya ko nyama no e ma mo e fanti no ko pe ja se ko se be ya na aso ye ba ho ma na kon se e ma ba di fo de yi ba je be ma sabi chamo zumedi de bit na de chemi bia asamu sabi wona na ko e bodo so mo ya de bi bia na hanta e de bi bia na hanta e de bai so adu bu sena wa unia na konfunti wa sabi so wa masaba wa na sabi konfu bai ba ye one of 2 years ago one of some sa da no e de o ti e wa do mefu na se de o kudu ato a to ba ne so tu bia fa te bia se le yo ama wo adamu mefu na se da mi nya na bo zuka ye no ama mo de o mo nchen o mo ni e ma na ta pa ni ko no ko ja mo no ko so bi esie nye so ama de di na nwie na so du cha cho mo na wa mefu se do adamu mefu ani timu de nkwa na sebe nkwa timu no bi hu timu da bo to da to na sebe do ma ye ni de kan mi mo ho na so konfronti wa do ma se da pe de timu sebe pa bi no mo ho ATL Mura ya cha Martin so kakra me ka kire ena santoa se enye ahinsam ni ba ya kan mi ni senka ubekodu atoa esa se hwe mfie dudu a eba ya wode kyan me kwagina court kese tambia no a ahinsam beba no na hu se waye bone kan nsam ya ama ya kan mi se ka ubekodu atoa na so se de na nan kan ye no yewura sunsumu asem de konfo ne ye no enti wada roma na kan no asantoa de wo bu suane de kan sese ye kam wa mo kra ka fia kra no kan sese mo ba ese ba ye no wa dam se aye konfo enti wa sa ko odo ko konfo sunsumu asem ye kan se enti ewura wada roma peyati kakra ewura wada roma na mu nyina mo kire o madwe no emudu watwe o mo se ensese upega wuti esense se ma na santua emba na no wafa no anasa ne nana no
ɔdo wɔn ɛkɔ kɔɔto no na wɔn wɔ hɔ na wɔn yɛ mpanyinfoɔ wɔn ntu no afutufa ɛna wɔn di n'akyi ara na kɔtwa supreme court eti deɛ ɔyɛ ayɛ ne deɛ asanteman ɛde kyɛ no a ɛnyɛ yie ɛna ɔda roma emu dunum edunsia a wa onua pa onua kuma bɛkɔ ahe ne nana dwabɛhene nso ka ho wɔn nso ɔda roma sunsun mu asɛm ne nyinaa waa na ayɛyɛ eti ɔda roma pɛyɛtiɛ na emom ɛna santoa deɛ ɔsɛ yɛtwe no efiri wɔn akisa ɔbɛha nana agunahema awa ahensie mu na wɔakyia no nso ɛka sɛ akɔyɛ kɛseɛ no wɔn de akɔsie bosom no wɔn de akɔsie wɔn ni baabi ɛwɔ ɔda roma ma wɔn famila ansa. One no. Nansaboafo nso ese tutu a wɔde ne ho. Wona eli kosua a wo bakasem. Wo se du ni prempren ya dɔ. Wona animu hene. Wona obi kɔnfa na kye. A wɔde pa ne penu abɛ. Odua bɔ de ne ɛne apem ne. Ada na etwa no wa me de adwa ne di kɔkɔ. Sante no yɔnko no. Wona akɔ nkode ne. Kumi ni pa di ɔkonkono. Ansa na wugya tetere santeman. Wo se tu wone tete. Bua nkoma. Damete nkoma. Wona hwima konfo aye kom. Wuhudi ni nsem dawuro. Na wese nyina hwe ase. Na nkrande dia wo woi. Na nso nsensan wale fie pedi. Asem wo woi esura bodese. Na nso abodese wo woi ebetu anintoni se bi okuna amenya. Ana ntankase ne de duache na asem ko de. Santamane de mfa mfiri. Tasabon sam so ye ntene bakwa. Pede se ne wo de nyankopon bo soro ba asase abo. Kuzo ne papa. Na susu papa. Se de untin sita asendra. Tia mu anku. Una atu afna bo be kete tie ma no hwe abreta. Ali sika sika afa ni pa gom na atokra nana. Osunsun akwa. Una wo kya ni setu. Edi osunsun a. Osunsun pa mu buoso. Na ba titiriku. Suma titiriku. Osun bu abedu a. Una santini di akini a wutiri ira. Santa mane kwa so abla fo nkuto. Na twa santa wani. Twa santa sika dani. Edi mensa ma asade ye gwani. Ndi wutuwe. Umpiri wutim na abla fo ye nkum nipa. Ana ye twa obi aji nwoma. Nemfa nkyerɛ no sɛ be kɔntun kɔ be sɛ ka fisiro ba yɛ adamansa nyina kom abra kyerɛ fo no wan ɛne wa bra fo o kan frasa ya prometo ma fu ba ba ko tie tie nyan me ma dum yesim yesadie almost like a preface mo jump on the almost like a preface Zone. Etienne. Na wo kanu boniaye kai da bi Sibo se na se le chome kanu. Boniaye kanebi. me ba ye bedi sante hene na konwa no kwambo ache Yom. So ba ye. What is that sant mine? Mo ba ye o hwe no mo betutu. Na agora hwe kwambo ache. no awu Na se mo ko de crash. no dia konwa na masenche nua ba so No dia ko de ma se che nua ba so ba pani o hima o de no. na se che ne se wo se wo mu toka bi ma na Victor mo de ne court Yom. Se na se che ne se. Sabe abuza ko to ka bi ma no. Na beto osu ara e museni. O mo de sabe na ko ma che court. Etienne ya na senche na ehwe no nti senche ko ka so fra guna mo ma na sa sisi Yom se ba sa eya senche e na ehwe no. Na senche te sabe wo fra guna. Ana ko ma che ma na sa si dan. no ka ko wo mo Ana sabe wo no ka ko mo se na buso fo no wo. Ho no de ohima no eto e no de ma ni senche aba Ho na sabe eya hima ko nya to ye. Ola ko nya no e ma senche nya ba se abrahima. One I do send mo de court. Also, what I say, I do say mo de I go court. Omni court me buy na ko Supreme Court e ko review. Also, buy na court I go do Supreme Court. I go review. Na me yes Debbie. Yom. Mon fa asem ni nyina aguna de me na me ka mon fa mra ha ma me. Se buy us me come for asem. Aguna asem de me ma asem. Mo ko yi asem bi obi ana no ha na be ka. De na ba santime monti aguna asem na Yom. mon fa mra ha ma me. O se de na ba asem mo ha asem bi
the comfort on the chair and come as number the court uncle you know ya me na me dia me me ka efre fa no senche nua ba ne senche ba mani wo yewura ye bepene o se sabe senche nua ba ne senche ba yewura ni mo se yewura no me buru ye bepene e go yaba na du senso mo ba so enso ye bepene o se du se so ba se yewura aro me buru so bepene ene wo mo ya sem no ba ono ko ya se nya ba yewura ni aha abenyen mo nam ne ati he ya na me ka sem ya de system ko mo de ko nyina se ye huna ko nyana se a se ba ya oni na ya me he mu nyana se a o sa sem na de system se ho ko nyana se a de bu ka nyina no entwa tie sabra na anti-christian so tia o se sabra na anti-christian a no ya de se o tia se mo amunu mo maame no tia mo maame no tia se ti ba ya mafo edu sai ana wono wo gina ha ebo nkroma abusua o se sabra ba ya mafo a de no edu sai o de gina ha eja buso panyalam ebo nkroma abusua no ana senche du nua ba nso wo so bo nkro o de senche nua ba mo so bo nkro minim senche papa we ba se senche ne bra ti brem oni ni ye papa min nua me gina chi no ne na ye adwuma o ma ne nua alo gina chi be ba ko si brempe o na ya adwuma so haya me ka chen se bi wonya de hye ho ntimi mfama o se haya ka chen se senche wonya de hye awo se be agro kunya ho ti bi fa kunya no e ma na ka ho tie nam sa aje makunya ma e no se be o de no kure no me see a no bless ma no o de je agro kunya no so be da ko supreme court akodi bim na aka review na ma wan fa me ma wan fa santima anko so no o kwa se be supreme court akodi bim aka review akoya se na ba ye bu anu fa no on fa se be che me court na mo aya ja ma mo sanche sa ba me ho kura bedamas o se sanche o sa ba iro ho abedanasi se do ko ka na me fra ya mafo ya o sa na konwa ba ni edi ai so na o fra ya mafo ana ya do se ana konwa ba wa sa di ai atipi na man de ba o so ho ba ti pe na ne ba no ma ne ba ho ya mafo na misisi mi ntimi ni eti ba se de man kola na ba ko o se na se be bẹ̀yẹ̀ ẹ̀ máa fò kánẹ́ sí wúrà mísísì wọ́n sì mọ̀ ní ọ̀nyàmẹ́dẹ́ wá sí náà so méjì bí ní ọkọ̀ ọ̀nyàmẹ́ mísísì ti káwọn adó bẹ́sẹ̀ ẹ̀ sẹ́ni bá ń parí baako. ayé mo nu ẹ̀ yà nù owó school division state school kura friends ẹ̀ ne ba Kwame Dakwa nana ọ̀sẹ̀ mo bẹ̀ sí ẹ̀ dé ma. ọ̀sẹ̀ wọ́n ní ọba àkọ́ náà division school họ a ne ba Kwame Dakwa ọ̀nà ọ̀sẹ̀ dẹ̀ bọ̀dọ̀ ẹ̀ ma nọ. nàmfẹ̀ ẹ̀ ẹ̀ yà wẹ́ẹ́ de mú fi àṣẹ mú nkọ́ kama. ọ̀sẹ̀ yà wẹ́ẹ́ kàmẹ́ sọ́wọ́n ní bọ̀nyam ẹ̀sọ́ ní mo fi àṣẹ wọ́n mọ̀ kama sẹ́m. ẹnumu a na ẹkọ ba sẹ busuapanyin Boateng so wọn nso te hɔ. ọmọ àná bẹ sẹsẹ busuapanyin Boateng ọdẹ àkùrọ busuapanyin ọdún sọ wọ́n ti wọ́. ẹnna ẹhọ mu yiye náà ti Kristi no time ẹdí ẹyí no Dr. iye friend sẹyìn ọdí obedi ní ìsèsì yẹ. ọdún sábẹ ẹbá yẹn àti wọn kọ́ sẹ́mu ǹjẹ́ ẹdí kìí sí Dr. Bẹ́ẹ̀kún náà ti kìí sí lọ́ọ̀tẹ̀ n'ẹ̀kí. eti wọ́sẹ̀ yẹ ẹdún sẹ́ ẹnu kọ́ court kura Bẹ́ẹ̀kún lè tu aka ní ti ọba akonnwa no ma Bẹ́ẹ̀kún. ọsẹ báyọ̀ ọsẹ ìdílé Bẹ́ẹ̀kún a Dr. Bẹ́ẹ̀kún wọn náà sẹ́mi ní ẹbí sẹ́mu kọ́ akọ́ court kọ́ ọ́n lè tu aka tí ẹ bá akonnwa náà lè ẹ má nọ. náà yà máa fún wọn so pẹ́ẹ́ di ẹ̀ka akọ́lá ayé ẹ̀kẹ́. ẹnna ẹ má kún so ẹ sẹ ẹ Kwame Dakwa no. ẹnu ẹnna yẹ kọ yie nti kọ yíyá sẹ ebusua náà fẹ́ gyina ha. ọsẹ ní ekọ yìí a ẹ bá sẹ ebusua ní wàá kyẹ fẹ́ gyina ha. ẹnna ẹsẹ abá àmà nim ha. sẹ́nà ẹ̀ no ẹ̀ twa hɔ ẹ̀sẹ̀ abẹ́rẹ́ wúlò ẹ̀ mu ha. ti àmà fún mi fẹ́ nam sí yà adé àsẹ́m náà pé mo nso abẹ́ yìí. sẹ́nà ẹ̀ fẹ́ yà máa fọ sí máa yẹ kẹsẹ́ sí ẹ̀ máa mọ̀ ní ẹ̀dẹ́ bẹ́ẹ̀ náà mo sá yìí sẹ́nà ẹ̀ sá bẹ́ yìí. ọwọ́ ni ẹ̀dá ni máa mpanyinfọ́ sáà sẹ́ ẹ̀bùn ni mo akyẹ náà nípa mìíràn díà mo àmú nhwẹ́ mu nyi díẹ̀ mo pẹ́. sẹ́nà wọn ẹ̀dá máa mpanyinfọ́ sẹ́ akọ̀nyẹ́ máa kyẹ náà sẹ́ bẹ́ẹ̀ wọ́n ti mi di díà wọ́n á akọ̀nyẹ́ tó fọ́ mo mu nyi díẹ̀ mo pẹ́. na ẹ̀dodoɔ no nipa na atuma Bẹ́ẹ̀kún na dabrẹ mẹ́nsa tuma. Kwame Dakwa. sẹ́nà bẹ́ẹ̀ yẹ nípa bẹ́ẹ̀ náà tuma Dr. Bẹ́ẹ̀kún ẹ̀nà àbàkọ́ tó yẹ wà máa fò nípa náà Kwame Dakwa nọ. ẹnna edima Bẹ́ẹ̀kún ní nyàmé ọdí bẹ di adé. ẹ bá yẹn náà yìí wà bá ìsàlọ̀ ọdí máa Bẹ́ẹ̀kún à ọdí bẹ di adé. ewie ya ní osu efiri yẹ wọ́n mu nùyà osu efiri yẹ de mímí ní Asantuma kọ́ court. ọ̀sẹ̀ ewie yẹn náà sẹ́bi osu efiri yẹ a sẹ́bi asẹ́bi yẹ kàkọ́ ọdún wọ́n yẹ mu bi ẹni bi yẹn lówu wọ́n bá pèlè ẹ̀kyá mi ẹni ní kọ́ court. ẹni Asantuma kọ́. ẹni Asantuma kọ́ court. nam so osu efiri yẹ.
What London may would the Asantuma Court. So free. Wọ́n sẹ́bi hotel landing ìsèmìláńtì àti sábà wà kẹ́bi wọ́n bá yà wọ́n pẹ̀lú àṣẹ ní sẹ́bi Santuma court. Nam to quit between and crack. Yọ̀m. Nam catches that the warrior and a bonus on one day on fan to one. Sẹ́bà yẹn ọ̀sẹ̀ mẹ́rin nànú tó ní nkira sẹ́ni ní ọmọ ọ̀sẹ̀ náà wọ́n yẹ yẹ wọ́n yẹ no ẹ̀ bá bọ́ ọ̀sùn náà yẹ twẹ́n ní wọ́n. Sáàmì kàchẹ́ nsẹ̀ntì mẹ́nyẹ́ òbíà sẹ́. Yọ̀m. Kọ̀nfọ́. Yọ̀m. N'abusuafo de main sigadu ekoko. Yọ̀m. Kọ́sá kàchẹ́ no sẹ́sẹ́ wọ́n nyẹ́ wọ́n bíẹ́ra sẹ́ ọ̀nù àpèsọ́ ọ̀nà ọ̀dọ̀ kọ̀nfọ́ sẹ́bi ẹ̀ bá yẹ ọ̀nù àsàbà náà ọ̀bá yẹ fíà sẹ́mi ọ̀nù àkànnì kúrẹ́ náà àti hɔ nom a ne wɔ nyɛ wɔ biara na wɔ court na sẹ́bi kọ̀nfọ́ àsèfọ́ baako de nyɛ wɔ court. Ọ̀nì ọ̀nyẹ̀nkọ́ ní n'ewia yìí. Yọ̀m. Mi kàchẹ́ ẹ̀ sẹ́. Yọ̀m. Asabere mi sẹ́ kàchẹ́ ẹ̀ sẹ́ mi sẹ́ n'ewia yìí òbí hunu. So ọ̀yẹ́ yẹn sọ de kọ́ yìí na dèbí ní kò fà yẹ àwọn na wọ́n yẹ ṣe yẹ wọ́n wíyẹ yẹ ọgbẹ́ hunu ọ̀nà kàchẹ́ sẹ́bi ọ̀nà àdàfọ̀ àkọsẹ́ mi sẹ́ kàchẹ́ no. Nẹ̀nẹ̀mú. Ọ̀sẹ̀ nẹ̀mú aa. Ọ̀nà ọ̀kọ́ yẹ ọ̀dí wúyẹ ẹ̀sẹ̀ mu àmú ni. So ọ̀kọ́ yẹ kọ́ àfa so ni wúyẹ kọ́ àrùn so wúyẹ mu ni. Yọ̀m. Bẹ́ẹ̀ kú bẹ́ sọ àyẹ̀ dánú à. Yọ̀m. Wọ́n nù àgùrá ni yẹ fẹ́ àmọ́ àpò fún. Ṣé ọmọ akwan máa sẹ́bi ẹ̀kọ́ àyẹ̀ náà bẹ́ sọ àyẹ̀ ọ̀tá bẹ́ẹ̀ kú bẹ́ sọ àyẹ̀ àpẹ ọ̀nùrù àkúrà náà sẹ́bi wàá fọmọ́ pọ̀ dẹ̀ sí. Yọ̀m. Wọ́n àhọ́ nẹ̀kọ́ ẹ̀kú ẹ̀sìn mi náà ẹ̀họ́ nẹ̀kọ́. Ọ̀sẹ̀ wọ́n wà nìkọ́ yẹ ẹ̀kọ́ ẹ̀sìn mi wọ́n nìkọ́ yẹ Ẹ̀kú ẹ̀sìn mi náà ẹ̀họ́ nẹ̀kọ́. ẹ̀kọ́ ẹ̀sìn mi fi wọ́n nìwọ̀. Nanso, Yọ̀m. yẹn ti a máa yà mẹ́fà no. Yọ̀m. Yẹn ti a máa yà mẹ́fà nsẹ́. Yọ̀m. Santuma ẹja pàdé àmì nfẹ̀ sọ obi ansa bẹ́ sọ mu. Ọ̀sẹ̀ sẹ́bi nanso deɛ ti fisɛ náà baabi yɛ wɔ baabi yɛ sie nyinaa wɔ nim ɛda wɔn nyinaa wɔ nim nanso deɛ ti wɔn ama yɛ bɛfa no Asantuma ɛda padeɛ ɔde wɔn fɔ wili yɛ ɔde wɔn hyehyɛ yɛ no ɛnyɛ pɛ nyinaa ɛna wɔn sɛ so. Nti mi yɛ sɛ mi ma polisi mi ma soja. Yɔm so ɔsɛ ɔma polisi ɔma soja wɔn bi ɛfa ne sɛ mo sɔ Asantuma ɛda padeɛ a wɔde hyɛ ato wɔn mu. Ɛnɛ nyinaa mi sɛ wɔ ɛkú ɛsìn mi náà. Ɔsi ne nyinaa wɔn bi esie. Ɛkú ɛsìn mi náà mi fira no bepɔ ahene wɔ hen bra. Ɔsɛ sɛbi ɛkú ɛsìn mi ɔfra no bepɔ ahene bra ha. Bepɔ ahen. Yàrá maa suma wɔ ɔsi wa no. So ɔsɛ wɔn sɔ no wɔ ɔsɛ bɛbɛ pɛn wura. Maa ɔba aseta na nse kókó a wosi wɔ ɛfɛ na ɛkú ɛsìn mi na fa no bra. So ɔba aseta na so kɔ a wɔsɔ wa pɛlɛ kɛse ɛkú bire pani bra. Ɔfisi maa mo obi ɛhu na ɔba. So ɔba yɛ kukom mo obi ɛhu na ɔde ne ba yɛ. Ɛna mi ka kyɛn sɛ tiwɔ de ɔkyi fie de wu nua. Yɔm. Fie fie de ɔyɛ Asantuma ne mi wo da tiwɔ bɛ pim de wu hu nyansa sɛ Yɔm. wo ko dwa atiwa bɛ pa mi kyɛw. So ɔka kyerɛ no sɛbi ne kɔnfɔ ayɛ adeɛ ɛsɛm ba yɛ sɛbi ne kɔda to bi ɛda sɛbi wo nua wosɔ fie wɔyɛ nneɛma ho sɛyi na Asantuma ne ho sɛyi wotu hɔ ekyima bi nkyima ho deɛ ne kɔnfɔ ayɛ no ne ho wokɔ dwa to bɛ pa kyɛw. Bepɔ ahen deɛ mi ka nyɛ saa nanka. Ɔno wɔn nso bɛ pɛ eburu. Na sɛ ne fa so wakɔ ni wɔn ko hunu nyansa. Ɔsɛ nipa no kɔ w'aso akɔ dɛbɛ ɛka kyerɛ no no mi de mi ne mo nya yɛ dɛkɔfɔ yɛ ma mi ti mi kae na wɔn kɔ so nyansa. Ɔba aseta na so wosi wa no ɔbɛka bi ɔsi mi wura wɔn nya mmaa. Yɔm Na sɛ gyaa no mɔ nta. so ɔbɛka kyerɛ no ɔsɛ so wa no adumɔ osu wa na ma wɔn ɔsi mi wura ɔnya maa ɔsi gya no ma ne tena hɔ. Yɔm Ɛnɛ mu a ɛnɛ akɔ abɛya ɛnɛ mo abɛgyina mo anim yi o. ɔsi dɛ ɛnɛ mu a akɔ aba ɛdɛ yɛ mo ni da to abɛgye n'anim sese yi Ɛ meka asɛm bi sɛ si asɛ. o. Yɔm Adeɛ ɛkú ɛsìn mi na ne ba bɛyɛ ne yɛfrɛ no efu abo aten asɛm wa. ɔsi ɛfɛ si mi ni ɔbɛ fɛ fɛ wa tuma no. Ɛfia. Yɔm Bepɔ ahen deɛ na aka kyerɛ no. ɔsi dɛ n'aka kyerɛ mi nkwa yi ni. Wode ɛto bɔ ase ntwa akoto mi nim sunsun mu mi nim. Ɛfia ɛnka maame nka nkyɛw. Yɔm Wose so ka kyerɛ ne sɛ. saa akonnwa no yɛn nsa nka deɛ a Yɔm amampɔn ɛmma na ɛmma kyerɛ. so ka kyerɛ bepɔ ne sɛ akonnwa no sɛ mi mo nsa nka ne deɛ a. Pɔnfɔ ba no deɛ mi kan. Sɛbi akonnwa no ɛyɛ sɛ bama pɔn ɛbɛ fi hɔ nɛ ɛbɛ fi hɔ kyina deɛ bama wɔn pɔn no no na sɛ ne ma kyerɛ hɔ. Wo na agya hɔ yi. Sɛ bepɔ nyɛ sɛ ne si Wo yɛ. na na meka asɛm a ɔka sunsun mu na mɛte ha o.
so na no ka susu ose no brebu yo so no ka so yo na say why who of aye we yo yes me na me ama friend no na abeka bibia so what for aye ne mo say masabe of from one of my close group said so we don't look at the one of friend say there be they go find me a payment that's it na ono boy ya yes me na kwa na ne baba ka say ne ehne je ye nya dia so close group ko ya na ne ba no be check as say ko nya na dia na ka say fa mo ampo ko na me so me nyi hu musuo ha me twadra yo budro ba ba sia na yi hu musuo am na ye dia mo ampo ba ya ama me so ba ka say fa mo ampo ko sa na wo ka ka che no so sa na wo ka dia o ba mo ampo mo dia ko sabe o be twadra o di se do to a ba budro ba sia wa yi su musuo le be nya mo ma kwa yo okay me okay wo ka che no me na me hwam so wo ka che ni na asa be ko so ba ne just there no no yo ana me say mate wo say enunti condition any as akonya wunya why ye bone wo me pa che wi wo ka akonya se se be enunti why ye bone wo me pa che na o ja se be pra konya wo ne ka se da so e kumu makoma wuni ni na e kumu papa to me e nsam ti wie na ko pra konya I don't know se da no se ma che wo ti wo ye nyina minim mbom de ti a me ma ye me fa se de na wo ni minim ba bi esi ono bi esi o do nyara de to me fa ye na ti no ko ma so se mo no yẹn pa nyinara ẹna ẹsẹ so mu. bẹẹ kó ahínní ẹnu ànkọ yìí ti na máa ń sọsọ àmẹfà wọ́tì. ọ̀sẹ̀ bẹ́ẹ̀ kó ahínní ẹtí ànkọ yìí ti ẹna ọ̀sẹ̀ sọsọ àmẹfà. bẹ́ẹ̀ bọ̀ tí wọ́n nù kàmẹ́tì náà bẹ̀rẹ̀ náà wọ́n nù náà yìí náà wọ́n á ní ní yìí ti na já yìí ní. ọ̀sẹ̀ bẹ́ẹ̀ kó sọ wọ́n àmẹfà náà ọ̀sẹ̀ náà yìí à wọ́n á ní ní yìí wọ́n á ní tuntun ní wọ́n bá sáà ló ti kúrò jẹ́ mẹ́tí sọ́yẹ́ sí yẹn. eti sọ́kà sọ wọn fàmà mẹ́ẹ̀mẹ́ mpẹ́sẹ́ wò bí bẹ́ so mu. ẹni tí na máa yẹ dín na mo a mo fa baby esi a mo kwata e mu jise eno nti wa fa aguna me fa aguna me fa aguna se sabe so fa ma o ka sei abra ze ro afa de ti wo ba tu ka che wo na sabe wo to fa ma o be no fa aguna me fa aguna o ma zo na na dia na le zo jama ni mo pa cho le so na sabe ko to ne pa cho o ba cho de sei me me japade as wa fa si wọ́n sọ jábàdìẹ lọ́dún kọ̀ọ̀bọ̀ yẹ wọ́n fẹ́ sí. ẹnu di mi fa ń kyẹw. ọ̀sẹ̀ ni tí wọ́n fa ń kyẹw. na bẹ́ẹ̀ dẹ́ nam di akyẹw. ọ̀sẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ́dún akyẹw. wọ́n wá fama jábàdìẹ sí. ọ̀sẹ̀ wọ́n fa na jábàdìẹ sí. wọ́n sọ ẹja ní mo ká jẹ kókò ká jẹ bẹ̀ bọ́ ayé sẹ mẹ ẹ̀yà hinẹ di ẹni àmọ́ mpọ̀ ẹ̀ mma. ọ̀sẹ̀ sọ ó fa dé ní maa yìí lọ́sọ̀ wọ́n ká kyẹ ẹ̀yẹ ìpọ̀ ayé kọ̀ǹfọ̀ bá ń lò sẹ bẹ yẹn ní àhìn yẹn ní àdé fama ó kà wòye. mẹsẹ̀ ni ẹ̀ fa. ọ̀sẹ̀ ni ẹ̀ fa náà fọ́ mu so kọ́. fa náà agùnà nso nà wọ̀ fa náà mi nyi wọn firi wọn. ẹ fẹ́ nu kọ́ bẹ̀ẹ̀bi àdúgbò kò bí afa kọ́. láti máa yẹ kọ́tà sí máa wọ́n ká. dibi maa de Ìbàdàn. wọ́n ní sẹ́ ẹni dààmú. Baby, you see how coffee, no. Papa, see on a fair woman, no, but catch him. Simply, my neighbor, who said it down. Because the one who's able to do for some as message, and was a ceremony. Hey, we probably down, I was saying, we were to pray. Baby, you see, no, not about it was answer. So, catch your answer. Did the who said it? And by yesterday, some can't and the cat as a rich. What does it? Báyìí ẹ wúwo àwọn ìjọba lè ṣe wọ́n ayé ma nù lẹ́nu sọ yẹ sọ wọ́n ti nínú ọ̀tá ṣe wọ́n kò sí wọn sàn kò sí wọn náà sàn pa àbùsùn ẹni nyinaa bìbí ayẹ kama na wọn bọ̀ sí wọn ma ẹni wọn dẹ bá wọ́n yìí sáà sọ̀rọ̀ fìlù so táwọn ẹni ti
John. What's that to the good one? John. What's that to the good one? John. Sɛdeɛ John. abɛn mu kan yɛnyi musuo furo na yɛnkɔ yi hu musuo nyinaa wie. John. afei na abɛ fi asɛm nam deɛ. Ɔsɛ fɔwɔkɔ. Na sɛbi ɛnkɔ si baabi esie yɛnyi nso musuo nyinaa wie. Ansa mo na ɔba ha nom a ɔno kɛ fi asɛm. Bɔbudo wɔɛ. Bra. Ano brother ebu. So ne me boa. Papa henka ho afei mu ne yɛnkɔ ka fi asɛm. Yom. Na mo ba si baabi esie ho ama ne nyinaa brɛ fio na me nkyerɛ sɛ de ebesi ayi mu ayi egu so. Ɔsɛ Yom. afei na dwa ato bi a mo famra na bi. Sɛ ne nyinaa sɛ Bɔbudo Yoruba ne ma ne baayɛ. Ɛna sɛ bɛbu na sɛ ho na Yoruba ka wasɛm nyinaa. Aba Yoruba sɛ wɔn pɛrɛ tinti biara. Ɔmfɔti ɔmanfɔ no sɛ ɔmpɛ sɛ obi di sɛ bɛka nti ɛna sɛ wɔhwɛ di. Ɔmfɔ sɛ bi esie. Na ɔmmra na ɔnkyɛ Muhammad ebi sɛ ɛyɛ. Ɛnyɛ mu so na nsi hɔ na pɛrɛ no aba. Na sɛ bi da to bi hɔ aba no yɛ fo na sɛ. Yoruba sɛ. Ata ba yɛ. Yoruba sɛ na ɛfɛ deɛ ɛkyerɛ ba no sɛ Yoruba ka wie na anam nya da so ayɛ. Yoruba kɔ Yoruba so deɛ kɔ. Kɔ mo kɔ ayɛ. Bɛma kɔ wɛrɛ. Papa ma fɔ ne bɛ jumɛn.